a day yawada if yada memenda and the quisiada. But your pity any tini, maybe I make a hombambo papa a chain ayarsa ancrimino. Then tia Casane said, and if you acquire by food in the pandas any effaso. What you say, a bravo de me bought Majuma semi any, there's a capret me to me some. Bam neneti or bam neneti me some ye, there's one who crumbles a sebio sebianado, for no bambonetti. And not in just spiritual doctor catch yourself, meant nothing. It took Uncle India Memni, Codicium, an entity, a baganum, at a board of 180 for 80. This is what you want now, back, won't mean Cassa, won't mean Ante, a Bruce Adias, a form, say, a so baba, a so one, a professor optimism. But you move the idea and tea was would answer for Brabby Pum, India spiritual doctor. I will come and say, Ahimako be 18. A day, Yawada, if you had a memenda and the question entrance. And the question they say Duan will be a bow, a year do to an Ayabalabana say to be. In so many of the Bodia, a ya pepe, a conodi, a ya botchera, and as in Boko, and as of the Tongo, Bomo, and now the Kukula and the Bodia, and now the Boro, and now the so many Bodia. India spiritual doctors, Opa, you know better, then you won't be near the Amazon say, Nipa etiasia, Nipa ense, and as in Nipa won't and a serious Sebenyado. Wow, no two for your coupon and the fat and the passo man and the one of your Kulipa. And if you catch on in any say, Eben a good deal fee. Umami and I saw for you soon ye. Now soon ye also, the base was soon be a dear. Ministry the man, or some day a Japanese channel. They were many so and got the man, went to me when she and or Jacoy. And until they be up a double son, Robert Jose, a good year, Sikasha, a good year, why ya was sent me can. Yenda doctor catch you in a foyer back of Pesebra. You know, Trassi, Scalcon or Hong Quadia, ye be near their manner with Unity, no family etimaba. Who was on more the ultimate to attend their buffy. They might then intimate, Muntimi Shasso, Omopubiam Nesha Swama Busena, Oba India doctor Okumasia, Himako being 80, Utumfonia Copanda Roma, the Bishasso Eddie among every dear Ediama. Near Cachoni, or a bow an enemy and a Busina, and I'll go for you. I dear friends a chrono fita. I just want fun to one. I call Oba and now fasting. I dear chair on assembly maso. One am come teacher maso. One am soft for so. One am him for so. Patches as they be a crank of fast and people. India doctor said, Brave and Yin. Now, Rose may only say, Sound more frano out yet to true to. And I said, Tintino. Okay, so remember India doctor and she won't me man. They won't get any hands and Ataria was she. I won't see it. Or Rabbi Pim do for your couple of fire so. Maybe be able to call again. Who about hope of singles and make an and Sanum pa and Sanum. Oh, boy, on so crown or Borodia. India doctor say, May how, then Fango Chinchini, then Fango Nanti but India doctor say, who come and say, Ahimako be 18. A Dayawada, a Fiada, Memenda, and a Quesiada. A Dambo, Akasakasa, and I say, criminal two of the King Fibri, my ya say, Kuna by 40 Chasunam, about 40 Yakania, about 40, about 40 Diano, and Mano Ehamo. The Akachuina is all the Brabipium India spiritual doctor say, a Wokumasa Himako being 18. You do, I say, love me alone. Only Obana tour, only Berman tour, ordination, more than a school 9 also be. Oban's on any side, also Tipendia. India spiritual doctor as no Kachon say, oh, dear Mamma how. You Kumase Ahimako being 18. A day Yawa, the fear that Memon Dana could send Dijuma. Papa John may say, you do, I say, Berman or now, Banabadon, love me alone. Come back to me. Maybe I know about the train and Aberman train. When you say, ah, Kamisanya, me here, and I'm saying, Mikuna, Kamepe. Ukonantia is still over in the doctor and chair. Maybe you mean the amount. If you the motu for your Kupanda Roma, about 1 year pep must be the amount. Now say to Makan, and that's on set to Makaku, more transfers with you. Bema or Bemba, and Yajuma. Sabe Kotekara, Utimidi, Nasun Timu, who was an Indian crowd on Timini, but you in the doctor to inside their floor say, for more than the spiritual marriage. And never be there so basa who any yare or any problem in the doctor's for rubber street a glaucoma a cataracts and answer a year abia scar and abas on in the soy VCVC India doctors in a number 0240 553682 if there you ran on soon a copy no tribiara the trase a yesun pensemu edi ne kan na person nya daje na utie ne ne pensemu ne church ne sua ne ma na opedi hundia san say se ukoto se penimu bi etu ne banana na nafo na transfer for dia to kododo ene te fie da nwumre no so nkopem nwumre no twe no a ebre kro e betra se sunsun pensemu biara ewo
Kumawu TV. Abuja for you bibia ajo saso bibia akwaba edeba Kumawu television Kumasi ahojo. Atenga Junction. Wo hwe obena na ngotwe aba pa wonsema du ewu fi ha. Ene eye ukuada yeda obade ase so sade yenkwa achen ketemada bodwe moja edi yemu afurusane insuranka ndie no nyanka ndi asida enkanidin sabri eye time with India spiritual doctor said the ru ukuada bia ye trase na ye din komo na chi no wonso atimi atuanamo na wo haw no kwadanda no wo hu ba bia wonso bi tuanamo edi afa na wape haw no anokuma sibre na wonso atimi aboa pa ye bedin komo sabri me no ka say India spiritual doctor we ka do den duamu ha wo hwe eye on screen no asia numbers na emiensa fa mu baako ye din komo wia for India na komo bi obia no wone no enin komo no ba de ade chia akodi ko a fo ni chemu ahema kokobi 8 mo boase Kumasi kwantempo ne so na fa wo haw no India no betena se na fa duma suko na ne wo so wode tubia no wode beto amani jesu atimi abafie pa eda ya wada ifiada memeneda ena kwasiada eda ya wada ifiada memeneda ena kwasiada na de edidi dwuma sonko ewo na so ye ho na eye anopa nonso de kwasi anwumre nonum na fe India akwaje na home ntishere so pa fama ahenema kokobi 8 wudu 8 ba won fa somebody so a nipa sada efimfina wia edam follow arrow no wonu tete so sa ho na India spiritual doctor owo ko na fe omoawo akwanya senyina asora bibia ntimi enye kama yeframe baka yoko minyankopone so na mami ntwa me homra me ba meko India spiritual doctor nche baka komano akwaba titwa me nko bia me basisia Yo wenyanna dofo yemosomfo India spiritual doctor na motenken ben fi bebre na dodo na timinka na de ba kwa ne wumi se ayin bebre o ne meko china meko ne meko ne china meko ufia ba ifo na dada no ntu ntimi ma enu tina ma brabo na epi so dia ma enti e ka che se India spiritual doctor papa bi otuko akọ India mam wakọ gisue hunu ne ntete na ba be pie mu Kumasi ahema kokobi 18 edi dwumadie sonko de boni pe bie be ba yenchen eye eda eye ya wada efiada memenda ena kwesira tini e ka che won se wa ho bambosem enkoyi ye ka odwuma sem wa waresem ene ma ye basade ama ma hu ne onya abrabo no aye o se no maduru ni wa o se pe ba bi nefa etu ontimi ntwa the India spiritual doctor e ka che onya ne se wo de wachinchin 190 na ne ma ntimi nkoyi ma odia brabe pie mu Kumasi ahima kokobi 18 eda eye ya wada efiada memenda ena kwesira ba cho pitie ni tini de bia meka ahombambo papa eye chen ayaresa ankremi no de nti e kasa ne se ene hwekwa abaifo di nipa dasani e fa so wadu se abrabo de me bo madwuma se me ye ni yi enso kaprenti mi ntomi nsem be ma me ne ti oba me ne ti me so ni yi enso ohun kura bo se sebi nyado ono oba bo ne ti eno nti India spiritual doctor ka cho se ment na se itu kwa ko India mam ni ko di suamu ene ntiti e de abagana mu e de bo adofo ne ti for 80 nti se woti wona wo ba won timi nkasa ontimi nante dru sade ese form ese ensu baba eso ehwan ye kwaya sanso aba me ka twa se me twa me hotel me ba meko India spiritual doctor nchen makakoma no akwaba flamingo na me ko na akwaba na me musa no se de ho esitie India enwere me mo wajo mo akwaba mejo so na ifie boko nyame adom ene mo mpa abo ye ho ye pa yeda obade ase India ta se ni nkomo se de du eye ukada nipa dodo na ehwe anim se wodi bi fro beba na na achi ne so atimatu anamon abepi mu ewo nchen na ne wo se fata se wo ye de body pa bia so atima ya bo nipa na anwumre ye pese ye tinuma bi ase ne nyina ne se wodasani ebofo ehye no se wi ase a wukui ade wei ene wo se ukọ na kwale timya boa wo se obedru na sesesa ekutia no ewa brabo mu ana ya ase koyo era se bebre ye sam atiefo nyina akọ ababio ene se kodwo enokre ekon etia okay na akon ekutia na nya wonfomso san se woni ma de kodi e wo se wo yi kodwo atia ayeti se wakọ adwuma bi na adwuma na akọ ye no ese adwuma ni nie ye ni anhira nkyerɛ se wo ye specifically to this so what you say no one say me ye no we na me ye I say if you say football team ya amanfo and a club ya amanfo o mu nyina players here but obia on the position ya oba otimi boni ye emphasize so fit no come yes na emphasize den eba so na otumfo nyankopon ebo nipa dasane
ɔwɔ no obi bia ɔde hyɛ ne nsa sɛ ɔmmra asase so no ɔmmra no ɔmɛ bɛyɛ san sɛ ɔba bɛduru yɛ nti no wonim deɛ ɔsɛ woyɛ no wote sɛ sɛ o wotɔ kontomre sika wo mu ato sɛ mitɔ kontomre okay wote sɛ sɛ o wokɔ togo kwan so kɔfa gyense bɛtɔn ɛbɛtɔ so mi kɔ togo kwan so wote sɛ obi so ɔkɔ tekyima kɔfa bayerɛ so mi kɔ tekyima ana hu sɛ obi to aburo wasi dan wa yɛ no nto sɛ ɛne aburo tɔn sika wotimi so nkɔ akɔtom bi so na nyɛ wo deɛ no no ɛno tire nka ne tete no ansana na mom bia betu no ne nipa no akɔhwehwem so te ase ɛnɛ so ɛwɔ hɔ ba nye nipa nyina na ɛwɔ saa gidie no kɔpem saa deɛ na wɔyɛ no wɔde boss no afi ne nkɔ yie ma ne deɛ afi na adwe sɛ adwuma yɛ obia yɛ na akɔyie na deɛ na me nkɔ am deɛ me yɛ nkɔyie deɛ no sana sɛ wonya obi a sabio na adwene mu da hɔ no so tumi tu na adwuma wo bɛhyɛ ase wo pɛ baabi fae wo bɛhyɛ ase deɛ na woyɛ ansa na wo hyɛ ase wote da asabra na ama akora so wo kɔ bia na ɛna saa na tie deɛ ne no wɔ mistake enti ɛyɛ ma nipa da sani sɛ otumfo nyankopɔn na sɛ ɔbɔfo ne bɔɔ na aba asase so a adekodie otumfo nyankopɔn de ma asɛfa bra asase so no ɛno no yɛn tworo nka pepa ho ɛmfa nka awodeɛ time a yɛbɛwo na ɛda nkyɛn sa pepa o na ama me afa akenkan sɛ kwabena ana akwaku ana kwame yɛwo ba wiase pepa de ba yɛnie wosu bɛ dwadini wosu bɛ sojani wo bɛ policeni wosu bɛ tukwan wosu bɛ yese pepa bi yɛ nka ho manual bi yɛ nka ho de no sa ne sɛ usi so a ɛyɛ maame na sɛdeɛ anase papa na sɛdeɛ so mo bu abofra no mo sɛ abofra we die sen na ɔso yɛ na abofra bi wa ɔpeki a kɔdwo ɛntem no ana daddy okay ya ɔwia kora bi a ofra sɛ ɔkasa nyina na ofra sɛ daddy na daddy ko sɛ abofra we die sen no be yo ampampa but obu ɔde agye no ɔhyira kɔbu sɛ akyire ni wahu ni ɔso wɔyɛ so ekuani also ton ade also den woyɛ na so atima ba ne mfaso ɛnyɛ saa de na odi uti ba pempem saa ɛmfa ɛnyɛ okay na yɛnhwɛ ni sei wam yɛhu sɛ wo divert free ho a ɛbɛkɔti abrabɔ mu ɛhyɛ sɛ kɔti wa ɛbɛhyɛ aseɛ sɛi kojo sɛ ne atie ni yɛmfa ne sɛ okɔ kwan so ekofa kunkunte ebeto uri kan akɔ so okɔfa kunkunte no na ayɛ kama wo ba biem na ɛsooti wo bɛsa akɔ biem na sooti afro bɛsa akɔ biem kɛse bankyere de kunkunte no ɛho ayɛ den na obi aba sɛ ɛne mo bankyifo no bi mabi na metu ayɛ kunkunte ama no nso aba no nso aba be kan the same thing afre edwa a wo hyɛ ase sɛ wo nie bosome akyi no na sika na ɛbasa kakra kan so aba kɔ die kuafo yeso abofo no it you start hu say enema no so tete o kɔ wachi usika de sha say 100 100 series after we are say 90 series aba 80 aka 70 won say ukɔ ba bia na say nka be kɔ wanim no na after o ba wachi e de no say na say we are smart also say say that this sika kɔ de ma hwe am sika 100 Ghana series le kura ni nyina kɔ be de be hye because me hye adwuma na se no na me kuta 100 Ghana series me sha say bosumi pepepe ni me sika ka 500 Ghana cedis me so no me first can be anya hwe me first can be to top bia na eye den na me sika so tia na e so tia bi kura na ukura ne no ko so so ama o chop money e di nya de a wanka so dwetire nkwa wo ti bi kura de to aduane di na fe den na so tie so na ese na so bet kwa bebre okay ade se sika bi kura bet mayira ana so bi kura di sika bon be ba beto ade ana se bi ene won ko akokɔfa no kura na bi betima ya da asɛi ekwan be fa so be ka ne de esan se bu nsam ana bɔbɔnefo na ɛha no ana se nye wankasa destiny ntino ni obe bia na aye reverse je no won se no o se papa bi fa na se da ne mesi ko de enye ade me huni okay na se wonipa bia wo de ekuta wo se obena sase so no okra enim se ade we no so be nti se ehya se ekuta sa kwan so a eye wo kra no ene be so de tia wana se ye wo twifufro bi o ha saa nyoma no ono be sum ono be de be ko tia wo oyo se yebu bebi se ofia bayifo ope wayo na akotomoto anu magyan ko se den abeko agye ne nyankopɔ de ma asafa bra asase so no wan hunu in this case na bayifo kura me ha ho bi enu abesai edi se wadua abura na odua no baa bi o asase pese so ansuo nto okay na nsuo bi amenu asabi eguso kwadwo so obi kura mfa
asase no nso na te kura ko bia anko ye duru a eno obaye na nkasa bese enyina because enya nsuo okay enya hwebede na yi eno ntini se wan hu ne yankopon odeni wodi amade a okay we can last one gospel musician ni also tonfos central market it was tonfos anu tonfos anu otun ehwo anam se producer bi oso bi asa etwem oben no masa de bia medu be na oto asoro o voice pa de em say we are gospel musician na unim na de tonfos kojo enu anu no be gospel musician no jai fos ne to ampa o jai fos ne to etu obia woni de we nya yankopon na ya adom ana oni opani hia e ana o hwe say ni masi e ko no da de chena ne de onuma say nke fos ko be tonfos na 20 years ne kanko a e be wi ase o gyina akọkọpẹ bi e say we hunu ne o so wo ye na de ba kwa de omni say yankopon e de bibi ma se fa brasa ase so a saa de on tron kan ho se manu a so akoto car akoto bicycle akoto tape akoto mobile phone aye ma o manu anu ebi say ni ho okay enti wo ana also e de uchi na wo pe ehunu destiny ehunu ade also yanka se beboa enti wo start hu ade a wo yanka se beboa koyo wo start ya no bia wo hu say we nyo bi na be kan a kire mfa so beba hu se no ma e kosoro yes no ma e say ade ye obi fie ye no e say obi fie enti wo so obi ye na ye no che se wo so koye be ye dabi na se koba se nipa ntua na mon bana o mane hu se wo ade a eye wo hyebre made a wo se wo tibe timdi bo a wasase we so no se wo nipa ne hu na eya ye wo hu tumi a eboa made o so ye bia ebamu kojo eno nti no tumfo Nyankopon kan se asase so yeti se bonsama asase ani ati so eno nti wo yin nkofo bi ti se India doctor okay oba no betina se ni anchechemu ni nyina ade amawo ni ache opani bi ba me ho me ntas me kan nse ba ko mienu miensa afo to din you say doctor me am to ana sisimi so say but esin ase me nyobi amane kan kire me na me ankasa me nyodifo na me ankasa me needed anti ma hwem say ase e ya glory sha keke na me but me ba ya wo kan si ase no so pepe ama last crop me me reading ko na me rekura ka say ene try hwe oyobi a oye gold dealer okay otuto gold o manson kran ya na koyo oso obeda obeti ni bia no na wakọ friends techima kwa no wakọ techima kwa no wakọ fa mekwa ahwo ne enkuruma ne sa ne mfun ayina cash crop ne ma na ho dia pa no obeto ndi one day bi ne yire ebeto no so oton sa ne ma no okay na mi wura obi anu so okoma so atoto gold die obi atoto gold afere sa cash crop nto si ne sa ne ma ne mo die no ase kire sen ahwan ne ni ti enti e back to us be mienu miensa o ka kire ne yire so jai no obi atoto gold die ene na akota chima ko fa ntozi ko fa your friend say sa ai cash crop sa ne ma no ba se wo beton enya no kure enti oba enu a ye hwe ne sa kasi super pepper de kire no afino ti wodi kwajo susu am pass obi oton gold okọ wa we win chain wa win watch ni bracelet wa win shoe papa bi correct one ko ton ni gold a out in officer aven wo ko techima say adwuro say akofa ntos ni nya adoa ne sa ne ma no aba beton da be da ne kina no na man for kura bebu ni say because anyuma no obi ani say okunye de anyuma tuto gold we say fancy wo na okunye de anyuma okọ fa nkuruma ne ntos ne mako ekoko aso beton kojo we say no fancy share ni but the thing is enya fancy na wo hwehwe o ne o ne be free mu aba no ye de ma se fa bra wiase ne moa wo no enne be bua wo ti se ne papa wo say me de de be go na mafefe ai me de go na mafefe yi alaji cruise alaji cruise kimfesa alaji ene ba bia obia no te salatu wo say go na mafefe enti adwuma ne de wo ye ne faso bia mamu faso ba kwajo kulu believe say enne no sa ne no ko te chimi akoko fa ba no ye kase de man se bukanya sika onti aseda ne namfo kura tutu gold nu kura pa busan ne se wo me so be sa business enso kwajo nke e din se obi otonton tema okuma se central market ana edum no wo store ton boutique aniema oye boutique ana so ton tema ana e bi oton fridge ni tv ni niema na ko kache nipa ne se ko kwazo ko fa aburo beton
Kojo say mfa. Da bi mfa. Enso bi na ni destiny ni no. Okay. Ana say bi akotechima kofa ba ire beton. What I say? Ana say bi kura na ko e fa say Pablo so say ekofa nchine beton. Enso so nya say adwuma nya ne gente ye ne de hwo nemu. Ni nyame ne kra say wei enane wo adie. Ene ye hwa ne de ma wo. Adwuma wo say de na dem bi be mistake. Ena magana for be brilliant mistakes. Ko yo tu krom ha. Ye ma me Central Market. Omo tonton ne ma from ne ade. Be brave o sketch omo mo adum store. O ne no correct. Adum store for a far long. Wajibo Barclays. Wajibo ADB. Wajibo Stanchart. Wajibo Stanbic. Wajibo ha ejo de ade ko tia na dan repeated to people. Oh. Oni asumdi. Just at the end of the day na store ni. And say pa be kum na enya ade a sen ko ye timi boa no. Ye nya ne de no. Esro so to Central Market. Any bank many more de bottle as a form. Na so ebi on ohun ebi on de ne de. What they sit down in the Macro University in Macro nursing training. So form one or ton. Eti etoda obi timi ka se me de school na maton anu na maton hwe me nya school da si me fie ni. Yes. Na se di paru be kum no. Na wo to na mo aba ma wo kura wa ka che ne se. We ne be boa wo. Yes. You say your mouse side ni wi an ya ka na ye mere ma wo. What you say kojo e ti say epun bi wo ho ne so. Ye de ne safo ama wo. Safo na ekitua bi si o. Ba kojo di shema chin ya na bi. Nokwasem. Ba wa nya safo na ona so ye Goliath kura wontimi mi pun ma ne yi. Enti ade bia on key. Enti key to sa wo success so wa nya dia. Ende odu ti be pempem sa ti we say wo sure say me adwuma bia ni wa me nyeye. Ba ton kube da. Ba kokwan so da. Ba e teacher adwuma da. Lagos ba e mi ko bi. Kan sa. Mi kokoko agege. Ekoko hweso. Ma ye galam say eso still abrabo ne nkoyi. Ohun ni onu ankasa so de woye. Nti abrabo ni ade bi koyi. Na kwajo ohun ni o so wo ye nso. No sa abo akire ho ban. Nokwasem. Sanse ni otwasefo ne na tie. Ensem bebre na ede ni hu. Enti abrabo ya etim kwajo emu nsem bebre. Nsem pi. Bebre ne wom ye ka se ye ka ade be chie. Na ye hwe ni sei se no ne kuta nipa ye die mu dia. Ene ni nyina na ye koton bibi ko yesi se de wukan ho se ebi de enam awade so ama yede betimi aba ebu ha bia wo kra wo nipa wo nye da ne mu uma ne be yi ama so wetima sere sarma ne wo ho ojo ayeyi no obi abeyi but you understand that ye ka se ayeyi na me adwene nkoso se obi osi abrosan wo ha na ne chiso yi o sori anopa utimi ma mo mesika ko suku utimi to watare ehye utimi tua light bill water bill what I say wo kakra da ho a asemi ba ne se ko 500 Ghana ba tua ko fa ba eya yi nemo bi ne yakopon de sin se abusua we obi be MP wom obi be ohini wom obi be president wom obi be ba be de ho kuma se sika fo ba ko pe obi be be transport owner obi be be hwan owner eno de yakopon be tua se bia e o manum ba ko what I say enya yakopon be pagya no age sa di no nemo when it comes to say yakopon hwe se ni obedi mo we be tua ma school fees mo mo bibi anya basa water bill light bill emo enyeyi so what I say enso ye ni be but enuru nie wono boni di kromo a se de won krofo e bom di wo kromo bia ate no bia tumi se kakra de e won ho se ne me kwesi ma de wono won tibi dabi onka bi krada mo eno no wo ho but ni ade ne na ba enu wo hu se ne ye ka no no be hu se also otu ana mo na obusa na nani pa ya ba ne fa ne matra o makosha so dem hiri baba wie akobi store hiri baba na wo ye na ye but enwie peye akakakra akanye ma bi also ye de ka ho because every cry day na also o start adwuma no day be na also hunu day no na hu ankasa o ni nya na also hu ai eda pote be free adwuma na se eda pote also the free adwuma na se answer na betima hu wo be hu ma me odu ba wi ase de kane wo be hu ankasa wo de kane ase na hu da pote o betim de bi adwuma no adwuma wo kra especially say store baby a nipa ne ye store de ne kwan to ye no eni kwa se ho na de also face baby hey yes mama obi a chenyi ni store kwan de ato baby da oba o ka chere se adwuma na wo ye no why ne be mfie sei na still wo hunu so ana obi chere ne so wo mra enti oba ye ne call ne store kokko hwe ne ka se chief store ne die baby e kwan da no asi baby e kwan ne da o se nkadi nipa ba no eya ha onu ankasa sin ho kwai eya ha na o se da na o de ababesi ana wo si akwa ti nipa ne ma
eti hu fam na e sickness say ya kata so ana say de say eye kwan kwadwo se si a o ba na duru anu ma uso du a otwe kwa so de bia ha kwan na si wo be fa ha apa ta na nipa nam sa ntu be so ton mi bia iso de si a ba bi ni waton wudi ko si a obi e sa obi e fa no abeto bi dabi sana susu ma de nti nti akoba se obi na si store no de ama wa hai edidi asana akwa catch store ra asana sa store uza we so ya samba kwa yes also store ra na ye no ho adwuma what you say no de asem bi tu ni tirim no tiase ni e dan store ni ampa nyame ado e dan store ni nipa mienu bi aneto anu so no omu nyina wo say adwuma no mu nya bi o sa age store ni ade akam de na say no kwan so your problem o say even po hu nye say wo ye na say wo so be na kwa direction wo hu no en so hu na dan yo ma en so be even though kwan say wo si udan na ba bia person do dan ne kwan ne to no o say ko nya hu direction yes ade kwan ne dan kokoto ba bia bibia ye die bia timi ma dem ho wow wo de pro no kokoto ba bia o say ye die fa ba no ma eduwa na blocking wo say ya dan ye dem yampuma e wo hu bebrebe empuma be wo bia from be ba dem ho meboa ampa empuma be so bia from ma kwasem na se ba bia from ne ba no ne kwan ne nie nti ade hu hia kura se o ye de nti hu ne ntam kura ka fa nkoma kura ye de nti sana abrabo no so ekwan ne de eti e wo bebre a chance bi wo kura na o sora no pakura na e betuma che o time afa pie ne time memfam pie especially da ya o krada enu ti na time ye ta ka che se o krada ne hu hia se wo ba beda but obo odi ka se o mere o ba ma ye ne ho ade ene e fa ye ne ho ade nti de wan ho ade kura o krada o ne ma bebre ha wo ya esi ne ma bebre kwan ho kwan adamra se obi akwa nya bibia ntia wo it is obi a bibia tia wo ene wo se esi kwan ne dia e se double silence enti abraba ye bo ekwan isi ene ma nkoye we yese ni na every sanye ma na ye nim na sanye ma na se o kire obi tu oso ya antichrist obi tu oso ye bosun obi tu oso enya no kre kwadwo ye hye no so ye hwe ikrum ha ana africa ha ewiase ma ye wo ya ye nkan hu se da bia me kan ne bekoso aka ekura asori no so no kwadwo omo na ye yi ampa no doubt wo pa gogo ne hwe ko hwe Asia continent na uhu asori e wo so na oil akese ne japade akese na ekogu ye baby so ye kwa asori bebrebe chen time de ye adwuma hwe ni ho opra eno nche se nyame ni ho nyame wo ho ma ye nyina ne mom no yama nkrofo bia kodu ya adwene ejo mu kodu ya adwene no wo aba be bie se ne ye bie so ka no kreche nipa no nipa be so na ho abatai so kwasem na wo ka o antichrist o we bosumi no akodi no de yesade no wo ka nye no kro no ka nyina ya bosonson bible say de na bible ya ni akoka bible si bible ya bible hia na hia ena no kwasiara kwa asori ko bompa wo ye bibia efri juada ebe kan de ko store kwa ye nto ade application ni kura de ko ye na no kwa asori ebe kan application bi no ya frɛ wo ezo kwa asori wa nkwa asori wo ye ho so bompa ye sada no so bompa enu kwa anso problem ni nyie twanamon transem na ka say enye wo no osimi say awurade nya na be ko so ahime dabida ne wo no ye mi otumfo nyankopon ma sede ene mapede no kura kwa so wa mo methodist din wo ho wa mo sda din wo ho wa mo Roma din wo ho wa mo Pentecost din wo ho wa mo Church of Christ din wo edi so ye Church of Christ in Roma ni Methodist na ne kwa mo na me Roma ni o masa wati emfa utina mu be kan ne wo da so si baby a osie diabetes yare ekun ukoti ewu awale kura wo nya be yire kura wo nya ba enwo so ti asoro ho wa bought collection to so dudu kofini ama kwa amini kwasi ni nyina den da ko be collection be to collection be 10 times who da so siwo so say nothing could happen enkrofo krom ye gay kura no munim nyam yeske o munya enso ye soro ye si sika ne dwete ono otumfo nyakopon dia ba ono so na so de ho ato ne so o so ahia so de te ahia ye okie de konye iriri be gogo dabi ene fa hwema na ka kwaje obetima akwa asori da very day obekwa asori akọ bompan sada na oba susu ni be dama ne toma kurate ete sada na ye chiko otu kwa ko tim ko nya accident
Oho bufu. Yes. Adeso de chiwade. Adeso. I was so twana mako India ho de chiwade ka de no. Wa hunu saa niema no a, wo be man krofo ada na nipa na fa kira ba, no aye yie tam. Wo se kwadwo last mi ka wa ha. Metaka sasa ne pa. Se Ghana ha, Kumasi ha, obi osuma aye yie manya me ho tam. Me a big man, me a big businessman. Pa wo mra bonte no ka chem se, asori na otimpa ebo no nko anu obo. Wonya bibi kakra nka ho omra. India obi ani ho. Ah, obaye no obeka kira obi obi ani ho. Eh Awurade o ye Awurade. Na woni ma Awurade chen hwan. Ye nyina ni ma Awurade. Sase Yakopon ne boy yen. Ye nyina anya bi e ko Sunday school. Kwasem. Ye cheche ne sa ba beka. Eti enim Yakopon. Ne ma ka ne wo se wo ye de ka ho. Wo se betimi akọ doafuo. O doafuo ye rakọ na ntefo no. Nyame ade be chi wo kono ba nche fifi wo so. O da bi. Ebewu. Enye ye. O so de ba nche ne hye ho. Na nsuo togusu na do ho. Na ye fefefe na ye kama no otu enye sika. What you say? Eti se wo ya ade ne che se onua se ne na de se bibia na empire ba se nka ba bi Yesu Kristo wantintesu antofo amfa ni frɛ ne yama na ni amie. Ba bi Elios won ye se onkonko tena nsuo na abofo no bedware kon nsu nkotom bi. Obebre ba bi ye ma Moses de pomato ho na dan nye bibia na ye empire bo. Ade wo hu ya kwankyere na manema tima na apeke ebia na bibi kura obusu ma ya busu edi abusu ni nya awa busu dua abusu niema bi una na beje ko no magya ho ana muhu sa ne pa bo dimi breki na se ye wotumi bia o ha nipa wa brabo mu se nkoso no e wo na chiwade. Yes, ai de kanu. Yes, ko yo mu da ho. On say enne life ne to life e different no. Enne time I say Elijah e DJ gu o bompa eja tum. Yes sir. Enne so fu be betuma bobo eja so me bompa ne jantum. Enso Elijah gu kura no eye ki o. Eye ki. O ya mayen ko. Uko ze si amafo be ka different word. Eti ye say the Bible kan kan san fa mo. Na oni e pa kire wo ne say wan ka se susu ho hwe. Twosem ne say enye wo no osimi say awurade nyina na be ko soro ahemem. Na wo no osimi say osome me no kura kwan so no. Eye masede ne mapede ma me no. Na ka kwadwo oba bia pra sorry dem 20 years abo abrewa wa enya kunu da wa ngo da obi anso ne nufu ano am fili da dabi oni ma de ekoso wi ase e de awu dabi obi bo asori dawuro wa bo asori dawuro sa soko abechi na kunu wa enya yaresa obi akwaji plot oni krom wona de asori bi ko ye ekoto cement eto obi bia me esi asori dan no sa nipa no obi atinya bonidua ama na wu obi ti asori den bibia ni wa wonye esko busa no se fie wura tu no busa ne se wo pese oboa no eti se skasa ne wo fa mra ne so oni bi na se wenya ayese abrabo na ayese afumu kwan so no do ho a ebefu koye abrofo na kodi o ma kiu ya de no ko so mu ni se o se te bi ka che se koye o tu na se o po ba bia wo na be na ntia ko ba no fie o ampa enye sa abrofo ade ti no na fi abrochi o be hwehwe yen ye di o moka dabi ya ye o mo de enye o mo hwe wo na mo fra abrochi na mo to ayen nese mo mu bibi papa wa asase we so na mo be pe o mo bai no be ka che se o ye ni ma na ye woni nyina ya bosonsom mo so santumu mo so anyese sanyese enso so ba bie no agwagwa be mu ba bia abrofo ko to nyima no guda o be ni nyina akọ ani eja ye mpan kojo me come first time ko India so mo ka chem ni se me free Ghana na baram sai India for nim say omoniam no mkura nyina free Africa ye dia enso ye wan ko hwe India gold ni ho diamond ni ho ba ko jo me ka che o plenye plemfa o promo mo wa adwini nyanse di ya brofudura India for ye number 1 wallahi Allah no kwasem wo de uko drugstore bia ba hu India for aduro aduro bia ba hu bem bia ye omo dia ye bu se so de ne o abrof na be say adwan sane mani nyina de kɔ mumu ka che sa ware anienu nye ya ti asese ye wale baako kɔdwo nye sa afere mo be ka che se ngodi tunumu wo yire tweda hɔ kura mani twa ne dini tunumu ba abro so mpɛ ti kɔdwo de bia me ka che se abrofu omo mpɛ nyame asɛm omo sori tia omo tie nyame adie bia nyame se enye na abrofu supporto Bible si yenwo ti sempo anu anwea mo na mo twere Bible ba na me kutu ti se mo boa dia me so me boa
Masa e family planning abasema yenwo. Nyame se yenwo mo so yenwo se mutie nyame. Nyame aware mienu, Nyankopon kro aware mienu. What you say? O mom di Nyankopon achom Nyankopon nante pa. Wari bebrebe. Obi ara na yire baako. Moses kura komu pa na yire etu. What you mention? Na adan na mo se aware mienu na nye okodwo ntie ni. Afide yenkodi tunumu. Yensane a emwansa na. Yensane mwanna. Na wo yire a peri a wotie wo yire a wo bomodi aye no ho ade awie no. Yesi woni bema bi twemprada. Woni ni mprada na nko hie omutimi se adi wo mo ho. Omo de brɛ en na brɔfo ne se ye. America man asori dem obema ene bema wale ni ehira so. Da san krofo ntu wi se omo ye papa. Eti ma bomodi afa wiase kwa aka wiase nyina ahye. Yeti Ghana ye bibia ise de ko da brɔfo. Ye bibia ise cheke ni dollar. Yesu ye ni dollar. Onko si bro ni nyansa. Wonkirim kwa wonti ase. Uwa wadi a no e de bo ope no de amount. Uwa de odi akwa no de bo ope no de amount. Ohu nyansa oni. Ya to ye ho amount. Ya mamre ni amane ni wasu wo kuruma. Ya amfa nya adwonto afa ye cheap. Wa be dada yen. Yen yeti Africa no. Abrof ni enka se ehia mu. Muna mu hu se kuro bi wa Africa. I containing the black people. A black continent. Ti mo ba mbeti ma accomplish mu aim. Enu ti na ma mo ba Africa. E di na ada ni ma bebre be hihye yen. Na mu wie na mo se nkrofo de wonko chichiri mu kuro. Na ede na data wonko amonko amotro book bi mom. En say be 44 books. Mo mo book we if mepe book ni Bible reading ndi abrɛ. Na say adi mo mesua no, o mema nkora na sua no mo frase sa. A ki nkora na dwena se nkora na dwene. The Globe Bible. Yes. No aka cho say oh, we say o si yade ndi wo yade ndi wo be Europe. Wo yade ndi be ko Europe. Enti nkora ni so nya ni mu Europe and wo be na Europe agade. Abetena ni tirim. Yen ka Africa asem nkyere nti akora ni nyine na adwen say Europe ye heaven. Nemo Africa ye den. E hell. Ye the side agenda na ye that akora ni tirim. Kojo o ka no crazy ya di pampe. Okay. Nemo no ye be say akire say ewiase nyame ma abibifo nimdi a mepe sad next week ma be kan waze. E wo Britain Ghana ni bi or black say Ghana ni black very good. Why ade bi a Britain bi see da. Yes say na lead the whole Britain the most tourist attraction and the lead or black person Sasamos will say where Ghana ni or the invite ade. You never be blacks na invite here. Bible mirror fi obisa woni ne ma wo ahwa na tuntum be frem tuntum na ne brabo ne bibia na esonko enyankopon sheda wo bibi papa na ode man enu tire ye bibia no esonko wo re broni abrofo se broni ya kokora hwe nanim ne nsaw nya na amomo atwentwom Ghana aso ya papa no kokora ye nam kokoro still wa ya kokora de so nanim ne wonam twentwom tada hu wanyi bana no ho fe covid ba akra se ne wuye ekuruma even in Europe land no American soil ground we say tuntum so say wu ho we just nyame pay asem na brofo hu say o ma medade amfasa ne ma bi an hye tiri mu a an say ye niema bi a eno na ye nkire na ye hu na ye sua ye kan kire amanfo say nyame wo ne pa ne ma mum ye nsua ya mamra ne amane na nye bone ukọ asore india doctor tinu say dey say bra dey be direction what ma pagya wa abrabom oso pagya wa abrabom fine what asore what 20 years check wa abrabom sense saya ba na hunya wo sa wo ye aware ne kwa ba na enkrofo ku na atetare ho enso to nwum asore dem ewi ase kra so fo se benu aduane mani ewi ase na ne da enso bu se won incarnated no ye na na ma no spiritualist pa mo ye adwuma no dudu se ne obi yire kra beda ene kuma so fo nya odi agobedi wire ampa owie so na sa age ye kasa ko bi butu bi jesu den owie ma aka chense kwadwu be ma no kra no wonye wukunu o ware na ubewu Abusia no hena asem ya ba ho God wa na so fon kitchen bi se wale okay ya makasem abusia time with India spiritual doctor na we de gusu a wo he Kumawood television enwumre ense bebrebe e wo se uhunu ne wo ye na wo so tibatu ho na mo na timi abo pa san se obofo hye wo se kone koye na di ye wo mu no wo bai asesa ama ubu se abrabo no se abu amu nkama fa so enema enkoyi se wo so atwa na mampo ahunu wo de a ede na wo se wo ye na de tachiri eya kwantere protected eti o se wo ko India hospital doctor ho
na kwaja ahobambɔ a ɛyɛ kama paa ahobambɔ mapa yɛ pem na sa akɔ n'akyi yɛ pem na sa akɔ n'akyi ɛho asame no wo ka no for ni kyemu ahenma kɔkɔbi 80 mu India spiritual doctor yade ben ɛna ɛha wo susum anase ɛhonam ani ɛyɛ India spiritual doctor ɛna make for ɛde ama wo abɔfra ketewa wontimi nkasa na so wontimi nante akoda no mesrɛw efiri momfa ne nkɔ India spiritual doctor ho de wombia no obebie so ama mahunu ɛho na mo bi so tu ɛde ma mbia ma akoda no so timi de ne ho bia no obetu ama akoda timi ade ne ho ɛyɛ India spiritual doctor ahenma kɔkɔ pin galamsefoɔ wa woyɛ digger wash woyɛ tutututu woyɛ chamfan ne de keka ho bia no anase mpo won saka asase bia kwɛ so adwuma ɛwo so hu asase sika wom anase sika nim na wakotu sika antu anwu ɛyɛ India spiritual doctor wono bɛkɔ asase no bɛhwɛ ama wo ampa asase sika wo anase sika nim obɛmu hunu na hu de wo so wobɛyɛ ɛwɔ abrabom na timi aboa wo paa sika bi ɛwɔ fie nanam agya agudie sɛ mo mfa ntirima na mo pomo brana mo niye ayɛ nsɛm bebrebe mo nante ayɛ sɛ yɛ dise hia nipa mogya na hwan na yɛmfa de mogya enkokusu yɛmfa sɛ sika no mo so mo brɛ sɛ be nipa yɛ die ntina mutusa na mo ne kɔbasa na matia da misrɔ ɛnya no kora ehudura sɛm ɛyɛ India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama paa sɛ wodi hye bi ɛdam atiasi ne so wo maame wo papa wo nua bɛma wo nua ba wo fa bi ɛdam yadeɛ atiasi ne so misrɔ ɛyɛ India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama wo si abo odua wakoti obi aduro so anase yato adu bɔne bi ama wo nipaduam ɛhyehyɛ wo paa ɛyɛ India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama wo awomawuo wo ba koda kora na wo mienu miensa misrɔ bibi na kuta mu ate ɛyɛ India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama wo ensanom wodi hye beto mu tenta na yɛsɛ grawa esi ne misrɔ nya no korɛ kɔ na India hwehwɛ baby afirinum ɔbɛsɔ ano ɛde ama wo na hotɔ yɛn atimi aba fie paa panyini woda no adwonso akoda oba no da no nso adwonso obi pɛsɛ ɔsa akora ada abrabo ɛyɛ India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama wo obema from syphilis gonorrhea syphilis gonorrhea ndɛ keka ho nyina na ba candidiasis ayɛwo ama hemfie wo ase nanaba na ɔbɛtena so obidi asɛm ana yɛnsɛ bebree mesrɛ wo fa ne kyɛmu India spiritual doctor na ɔbɛhwɛ no aboa kɔmpɔ yadeɛ ɛna ato atesi wɔ so na menkɔ memfa sika nkoka na menya akyire hawo ɔbɛmu aduro ne nya bɛna ne ade afiri hɔ paa ɔba womenses ɛba ezisi so na yɛnsɛ bebree stroke yadeɛ ɛha wadwena aka wato fam do as I say promise and faith love me alone ne nyina yɛ India spiritual doctor mesrɛ obi ade wo ka nipa no so fa sika ne ma kɔ obɛti nsam no wato sika ade ama wo obi abu kwase a oba na be ma bi abu kwase akɔ wɔno betena se enimo se odi begu akwam dia ma wo so nhotimi atɔ no India ɛbɛboa wo paa ma bibia tima den akɔyi ɛde ama wo medical catcher sɛ ɔwɔ ahenma kɔkɔbi 18 ɔboase kuma se kwantempɔ ne so udu kɔkɔbi a 18 mu sɛ nifa somebody so kakraka nipa sɛ dem a awia dan fifini foro aro wani tete so hɔ na India spiritual doctor ɔwɔ a ɔbɔ adwuma so jabo Ghana kuma se ɛne asanteman nyinaa ɛda yɛ wada efiada memeda ɛna kwasi ampatwo kyenie pa ɛda yɛ wada efiada memeda ɛna kwasi ada ɛna India spiritual doctor wɔde na adwuma anopa nonso ɛde kwasi anwuma no dum na afi wakɔ akɔgye na home numbers na egu screen ase mesrɛ fa bia fato ɛnkyɛ bɛsɔre yɛsɔre pɛ frɛ India komo bi obia to boase na wonini wona wonim wo hawo teaching facher doctor weni ɛde ha me wodi anse butwa na mɔn abusua mo de hyɛ sɛ de maka nyina no momfa ne hyɛ ka mu yade bia no momfa ne nkɔ India no bɛtena se ahoto ɛbɛba paa aba mo so musumani atimi agye India spiritual doctor na mekanfo ɛde ama wo hyɛ ne so pa ɛma me wɔkyerɛ ɛyɛ yawada wɔtasa yɛ adwuma no pa no so bɛdi kaka kyerɛ no abusua mo nyamfo mani nkyerɛ mu ahema kɔkɔben na afei 77 predasen de bia nsema India ta ka wɔ sɛ kutadura ɔma ɔdasani infrata asefo asase so da asɛm wei wotia na wanya hotɔ so nti ɛbrɛ ni nie ɛyɛ ahema kɔkɔben India spiritual doctor India nsema wo kan ɛtɔ da nukram tati bi firo obi ba wotimi ka kyɛn sampa nya wo yɛ ne deɛ ɛno na ɔbɔfoɔ ka se brabɛyɛ ɛnso yɛada ne nneɔma bi adi ama wo obi wɔ kora so timi ka kyɛn sɛ no deɛ woyɛ no ɛnyɛ adwuma sɛ woyɛ no na mmom wobaeɛ no ɛne ɛsa asadɛnde ma wo ana ɛkwan bɛn nam so masadɛnti bi sie oyo nse maka kyerɛ sɛ abra Satan ɔsɔ nyame ba ne hwɛɛ no the first attempt no ogun ho anim ase nti wɔkɔtena ase din
esa prepare for the second round. Okay. Na kwadwo wi ase so no obi kun na obo no na nipa ne se won tin ho ase no so obesan ba bi mu a kwadwo hwe ni ma timu nya ode. Okay. Koso oba no wodi kan no wa hia da. Ndo akopre pa na eba. Enti ma bonsan betena ase di ho na onya ayonkofo the twin spirit from the Makataba and Makatiba. Okay. Ho ene de bayiye de eba asase so. Okay. Enti ma adwuma no bayiye mre ma bonsan. Enti se eni abayifo na ti o. Ene nemo no se se no bonsan no ni aim ni se ba bia ani gie wo no abayifo no koma awe ho mra ho. Na awe ho ba wa na nani age. Na se momo ni gie dia oni ahotokora na no hyehye. Enu nti e o assignment se o mesi tweet se nipa da sani ani enye da. Dikojo sa nipa no ne tiwa bere wa dwena dwembo ne dia. Bibia bone nko a. Obeti mu aka se ho asase se ope wasem ase o ye wi ase de enso masa oboa na ne tim no ayi abo bi na yese moja empa ne tim de friends. Kuriye. Wo da ne kuriye. Enu nti eyese nipa biara wo akora chekwa abosun ya na abosun yin tu anamo fa ne bra India doctors ni ehwe ne ekoso ebi according to Beja made kra no obey for ko jo be de wo ebu se me bere onso betima sesa no cause to da mid be tete aduane man nkofo no ema adwuma bi o sahwi na ono no kɔ no a na ne sister wo moye akofa ne bande a hye ne no fo ano afre wi asakra ne ntimi nkaswa dane mu oh ko no fo yedi akira ensem bebre but senya metiasi yesi okumase ahema kokobi 18 eda ye ya wada fiada memene da na kwasiada obi onam kumase kwantem ko no so ne die oni ba bia ye pa akire no ota afa kumase kwan no so a ba bia double road ne pem no amotonton pa ba se enua da bia na se enua da bia de sere kurusu kakraka ai da ye ba no me pa akire wo na chi ya chance dia na ye sandboard no ensa na awiadem ani atro so India doctor prayer and healing palace o ba ya so ya no kwasem ne say ye hwehwem na 50 cedis ye wi ani ombia ne aka akire o ho anso ye ho beso no ye be mo ato ase ne ahya ase ama sanse nkuta aduru mani pam kwasem na yasem o yasem na na o kansem se ya na ya dwum ye kesene na ye busebuse ho nse ba ne nya ne se solution e wo ho sanso obadia ma hutumi pa na ya na ye wa koda kete se de okan e ho na kobaso ki akorade nsa ne hyebre ne ma ne mre ba akoda ya wona woni mbone nim hwe tumi a wogina koda ne nchen se wo bon ho ban no anda na wo ye nhwe ha masa na matimi sesa no mentia se ya ye tene se ye tumi na ye hwe ha tumi na nkasa wono hwe oso wa ye mre wole ko yo wo tumi na wo hwe oso no but o feedi tumi na na wo feedi no anso ya sem utu na so security wo fie na kom di security na utua ne ka obi kura ba bewia kura na ni aha o so ra kodi na chi kontimi nko ai say wa ba na ufra bontin ba bia unkuta politin bag unto hwemre unto yogo nti o ma me kura ka say kwabra dada na eba enza fine be ma wi le mo da bia wo ba na kuta bia kwabra da America kula ni betu ati ayi kura buni ne nti obi na yogo tafe very good enti abofo no all right but then now you fidi abofo no abofo na bia na omu dia na ne also ye ema omu ho ye di no mutimi e protector I first microphone say the guardian angels no ubu so say dia na ye ma omu onya hwe ma omu ukuro mama mre ne na mane o also ye ma no so nye nyame ya adoma ochinachi ya nkramofo bronya kesi ansa na bronya kesi ne beba no ade be chama bronya kesi na ba kosi de ampa ya santi mema na ya sase so etis no akosi de fofie da pa abena kwabra ye ode bia ne amamre ne amane ho be enya bosonsom ena ukoche so na bra mo sombosom yeso be wati yankwa na jaje wo so abutuo ya waye ya waje adum stores be 45 no eduan ade chi ona ni bia wonam a waduru ho umbe so bi be yi account no ye kire kwa na wo condemn ye wo ya obi be ye bia enya twom nya twom o ma be ni kofo ba bia obi achia o se Ghana fo nya twom Because sanity, yeah, the animal say India doctor Kumasa Hima Kokobi 18. Your numbers no, I am Yensa, wait me for MTN, no wait me for Tigo, Nina, Sabati Makai. Brania no entrance, you
ye do 2022 wodi nsi kante so be nyema bebre ko yo July mu ne wono ene na odina July ni apam se tu abraba no bia da so sere yare no ha na da so wo ha o to opede ko yo asem tietia ye twen bra mo asem tietia sabia si aspawo ncha asem tie na ni nyina ne se ye kan nyina wonim de e ha opote wodi ye ha opote wodi anse obetu ho anamon na timi aboa wo pa sanse aboa eye apese so ho wo se dibia nwa yes eti no wo hawa wonim se tew so a etetew no wachina finsha bebre se le yidi kan watsa sori bi mu 15 years 20 years wo yade yi wuta kanwa de no de beku mu da bi ente saa efom ena wafom wonya hunu kwan ente ma wo kan saa no mesrawo ebre ni India spiritual doctor obi anim no India spiritual doctor obi anim se obi na djuma yen de yenim na djuma pote se de tie ontumfom eti wodi ense achna ogbade ya doma bo modern ne fo ni chema na kokobin 18 na etimya bwa wo pa ye etimya bwa wo pa ye etimya bwa wo pa ye India wachira nse me kan ye no wo transi aye adwuma obi amra ochira wonsam obi amra ochira wonsam ne eye wawade wadwuma sam eye wakwantuo yaje bi dawo so susum anasa hunamani ahenie bi na ato enso yase ye mfa maw ni nyina no ochina India tena se ochina eye yawada adopa no so no watena nakonya kasiem oti obi asem okwa obeto de boase onu be nhwemu na nhwemu eye 50 series eno se sika no wagye firi wunsam de gina so enya ho kwa gbawura o mamia busuam wanka se ogbawura o akọ papa diem se twese akọ papa diem obekọ ahwehwe amusa wogye se asumasi anaso benten ne hawi edienti na mkuram nyagman ho akwa yakata nsensensense odi anwuma ekufom ediama na ahoto atimi aba eti abusua mesiro ye kai nyina no manya debia meko bomodin efu woni chemu ho na etimi aboa wo pa eye ye India spiritual doctor numbers no egu screen ase famu ba ku bia ye so de perfect India ne ko obi no to bo ase na woninini 0240553682 0240553682 Vodafone ho etatigo ho faka ho na free India ne ko obi no yendi na bibia entimi enko kama enu ntina busua dia dru die na se yebema yemusu a na edesa na obade adoma wachina foni kire mu ahema kokobin 18 mu na how bia no India ono betra se no hwe waboawo amani jesunko enso atimi ayewdia de yade kwadanda osu awerho ni nyina no etuo ebetwasa se obade adoma don tumi oma no ho akwankyere enti asem nkonanim ema asem no emu nkamfa ne so dan nyina do na edi adanse sane se etonda ubekina na ubeso nso asonsa na obehu de emu duro ye India spiritual Dr. Bacho numbers no egu screen ase famu bia ye sore ne nkomo bi obi afre India na to bo ase na oni ni India ye ko ase metwato na chese ya ne se fa number no na nkobi oni India eni abusia ye de mu besia obade adoma na otwe se de yesa no be hye ne mum efie de ni mu sa hwe repeat na afi esem no se tie mu yi na afi ni nyina mu no ka che onua bi na onso hawa da ne so a wode akina wonya no pasi bre no ono nso kire no na nkopie mu India spiritual doctor aswe na afi nkudimdie ene enigye ene abrabom kan konso intimi enye ne dia ye fra me bakayiko obade adoma da se ne yebehia kro bibia yo when mother for yemosomfo India spiritual doctor na motenenken ben fi bebre na dodo na temenka na de ba kwa ne hu mi se